ano na wokyerɛ ma de kodi aduane koro me sha asese me di a efiri wo kom hu aduane no me hu se aduane wei nso Thursday na me hye ne na me nimu ade koro ntie saa na chie saa na tene na ne chie yesi ni wontu nimu ade koro nanso onyankopɔn na modom so na se program ne bekɔ awieye no na onam so yitire ne yedi a kyerɛ wa ɛhɔ na bonso difo adwuma Benjamin Kasi asoma no a wa bɛsa da Awurade ase ɛhɔ na bonse odifo adwuma ne edifo ne asɔfo ntem ne difference dem no ɛso ensonsone na ɛkwan ne dem no ɛwa pa enti ermunyam ka sefrade sɛ okoso ana agusu na obo ahon sɛ obetumire ka na waba na Kristo na meso na won so afamso aboa wo na ne nkuru bi ne mani ya yo chefa na wo hwe mu a maka jo sɛ dwumadie no nso yegusu na sɛ ekɔ awie a egusu na ye ekɔ na bo hye ne free Kristo na wo sɛ ekɔ wi aheni ne tene na wo de yenum bɛman yenum bɛda adi wom yenum ye no ma bibre Yesu Kristo mfana de makwa ebra atene ema yempempi kura yem sese nipa akɔ asɔre na wo ntene na onya ade a automatically by force wu abekɔ bonsam gem Asem obi antime nkanda agye seme ehu okɔ asɔre tene ne kura wo si ni hɔ na wa wasa nya gidie sɛ onyankopɔn nam difo bi sosofo bi so asa ma wonya adanse Yesu na aba abɛya ama onyankopɔn na abɛya ama wo feli Asem American ina da nipa obi wuo no ada na abɛ me madansefo na abɛte me nsɛm ase sɛ nsɛm na meka no emfiri me ne mo de osoma ame no ndi sɛ onam ne honhom so na setene ne da adi saa enum no ɛna obɛsa afa me so na yɛkɔ na ukuada yawada efiada memenda kosiada no yɛkɔ na abohu sɛ afei na anwade ne fa ho die yɛwo dia na yɛde ho aseda ma Nyankopɔn di yɛde ho aseda ma Kristo Yesu din sɛ yɛnso ɔnam ne ho mɔbro so no firi soro mu no ho a na ɔnam ne honhom so na yɛnso ɔme ehunu ne nkunum die ɛwɔ atiasefo asase so Matthew chapter 3 verse number 1 amen ka asem na yɛnto aso Onyankopɔn Yohani atifa sɛ wɔse Yohani atemu ne nadwen sakyera ho asenka onipa biara Onyankopɔn bɛsoma na asase we so aba nipa nkyɛn nipa biara kyerɛ di Nyankopɔn so ano ɔka atemu a eba ɛne de nipa bɛyɛ usuban a wotim ɔman biara no mesi Israel man kra no Israel man ade nyina stumfo Nyankopɔn kɔgye ɔmro mafom Israel man no ade nyina stumfo Nyankopɔn na mirodifo Moses so ɔkɔgye wɔn na ɔman na fom ende na ɔna mirodifo Moses so a afei oduru mantesenan no bepɔ senan no ɔfrɛ mirodifo Moses na ɔde ne mmara ma na ɔbɛpɔ na tifi so ɔfa mɛkyerɛ ɔman no munye we deɛ ɔsɛ ɔmonyɛ no ɛyɛ deɛ ɔmonyɛ ne dada enti sɛna ɔman no ware a Onyankopɔn amɛka nkyerɛ ɔmo sɛ na ɔman no ware ɛna na aware no Onyankopɔn anim no ɛyɛ a Onyankopɔn anna mirodifo Moses so anka nkyerɛ na ko odifo Moses sɛ ɔmɛka nkyerɛ Israelfo sɛ monware ɛna so Onyankopɔn ɔpɛ no kora ɛna Israelfo edi no kora wanka nkyerɛ na ko odifo Moses sɛ ɔmɛka nkyerɛ Israelfo sɛ efi ne ko mu ni no kora monka no kora daabi ndi ade bi Onyankopɔn tiasefo nam ne honhom so a ɔka kyerɛ na ko odifo Moses yuru ne sɛ ɔmɛka nkyerɛ Israel ma no ɛyɛ suban a Israel matimu Onyankopɔn bɛgye wɔn ɔdo mo kɔ no mo mpɛ Nyankopɔn mpɛ ɛwɔ Misrim asase so ndi Israel kora Onyankopɔn ɛba bɛgye wɔn no na ɔman no ɔmafom te bɔne mu bɔne deɛ mpacho sɛ ɔte aseɛ sɛ Adam odi kai ne mu na bɔne hyɛ aseɛ
ene ba ne ba ken so ene mu tretre ya na eba saa eba saa nti bone oman bia asase sui oman bia ekuro bia afom awurade na nadoye ne moburo ne se enipa ya ma Onyankopon amena ma ne ho metia ma ye ho ye na bufu ye ho ye na bufu ena ne do ne se okay enipa nyina yesa nenso se ebi amena menko adifo so mekasa e kire nipa no mu nyina yesa ne se munye sei na ma mesori entia mo ansem antom so ra anhye mo ase a ebia na manya nipa mienu miensa bia omode ombesuro me no ma yesutie dia ma me na mahu omobo yenu mu no ene osoma ne nko a anokwafo adifo na omoba nipa nchen ebebo kase ombebo dawuru ene ne efe na adwensa kira de wotim wei sesafiri mu braha na mekase adwensa kira eyade a esom wosini bibia wa asase so obi enya sika pa ye ka sika obi enya sika pa a so obisa ne bese ebia be 10 billion kura say 500 billion 1 trillion US dollars obenyama obi enya sika pa busa ne 600 billion 1 trillion 2 trillion US dollars obenyama say ni pa na watimi abọ no homode wonya saa no ma we sika we no adwensa kira onibi e kira o how adwensa kira sedie ne sombo esitie e kira sedie adwensa kira soma esombo esiti ide adwensa kira na ye kan ho asem saa no enya de bi akwasa o ene nya de ketuwa bi asa akeke wo etira meka se asore konkyira adwensa kira wo nanka Onyankopon tasefo abosoro ne asase waye nuoma nyina dada de ama nipa eduru so osoma ne nko anokofo adifo aba nipa nche wo ba ase wo beka nse monsa kira mwadwe na se sika obo na asase so no gold ni ade no eye esom bosina adwensa kira ko nkan kire se entumi kan ko we gold na beboae da bi adwensa kira ndo wasi odifo Yohani atemu ni na adwensa kira ho asenka ena adwensa kira asenka to atwa wo ewa asase we so asofo we betimi aka to se sakira wadwe difo betimi aka to se sakira wadwe onso hia adwensa kira na o ka sa na no edofo mpacho kai fa no ma Yesu Kristo asoja gu omuso anu wo kan wanim nifrafo nkwasiafo ho asoja gu omuso no o ka se no omunim se omu ye adwuma bi akwa na omunim se omu ye Nyankopon adwuma e ka adwensa kira nsem Kristo si David enye sana Munyankopon na kwai ne adwensa kira na nye se de tie ti adwensa kira ne yade ya bedofo esombo a na dinya na edin ndi trosem Bible no ade titire wom paa ye adwensa kira ade titire wo trosem ni mu no Bible no mu no ade titire wom adwensa kira bibia no wo ya ade titire wom sene adwensa kira Bible said ye wo ye de o man ye wo otu mu no de o man ni ye de asase ne ye Onyankopon ahwe ehunu se ye na wo ka kiro se da bi eje we twu wo fim na bufuhie adere ya tia won
wakato se da bi twe wo firim enya asem ketwa unyanya so a wawie unyanya wa ye onyankopon dofo unyanya wa ye awurade dia unyanya ne ba kristo ne de ne ho ba bi otena na obetena so wonwu a wunwu onseye a wonseye ontwam a wuntwam na nimu nwu ase wanimu nwu ase wonna edi wanimu na adwensa kira no akiri ebra be fira asase so kura so wunya mfiri so a wona madwensa kira so diboa kwan gudo bebree so enoma pitu abonefo a o ma ne nto da ebetimi abase eba abeto no na honhom so ayiwa firim no amu ohunu sa ampa wo kan ho ne bambofo ne ho amu ohunu sa ampa wo ye ne dia sanu Nyankopon akwa na dwen sakira ne tie ja dwen sakira ya dia ye ne ya wo ntoato aso de nipa mu na mese nipa tiase nipa mu no obi a wo bia so ye no ko se bibia ne wo ehia ne kan na nka adwen sakira obi a wo no matter how ade a no tiase no wo no watiase fo asase so ebia ne wo ehia ne bia e ka adwen sakira wanya amfa anko wanya nsan wo but otiase se no o ma no bebre sombo de ma no ndizesie ya me ne wo kasai obi abrabọ no ompa adwen sakira but okodi aduru sebe obi sidai otu anamo bone se de be ya obetimi atoka adam yenum nyina se nipa no wunya wuse kim eno ma wote asaso na wodwene ho se wunya bi na wo ka achi no se wo anya adwen sakira na wu a hunu se sa no ma no onko kai bi wo bra wo no onkai bi wo achire da de obekai na obehwehwe de obepre se ubenya eya adwen sakira bete ho no nso maka kire se eni ho adwen sakira ni wo achi enti adwen sakira wa atasefo asase so enti wo achi nkwaje no madwen ma na enya enkrofo bia eyem hwe na nyame wa anya badwen ma o ma na hini obi a obo wadwene we eye rof wonwene de sesese na wodwene de ense no Nyankopon wanye wonko na hini yemu dabi ameka se mhwe nipa na nisu atata me se de nipa si dwene no enye nne na ehya so efri awon to aso emre santen ni mfi santen ore se de nipa su ni se de nipa si dwene a Onyankopon yewu atemu eba ana yewu ade ehye nipa yewu no wona obeti won kwa no eye madwemma sa madwemma no so me pa chaw enye de odi ye adwuma ma odwuma koso ni bia o nye madwemba odi ye adwuma no wonya sika o dabi nye madwemma odi di sofu dabi se badwemma odi di sofu dia kenano Nikodemo sore nko Kristo ho enko kanchense ura me hwawo na metie wo nsem ya na me hwawo ji John chapter 3 metie wo nsem ya ma hu se won kire no eye no kore ne firi Onyankopon na me so menye dei na de wo kan me so matimi anya mu chefa Yesu Kristo se agese ye wo foforo o se okura so ya ma hu se de okeka kura wudum de okeka Nicodemus na ka kire Kristo sawo Yesu Kristo se agese ye wo foforo o se wa no nso asere o se akwo se dem se ji udi o ya ma hu se wudum de okeka me de ma nyina duri e bere na makome na yam ya sawo me foforo Nicodemus jira ho sa na dwena ne ntanta akwa no kwa se dem sisusu no ya sa na otie o because asema o kan de enti ase bia he denim o ka osusu ntirim ka kire Kristo Yesu Kristo hwe ne sa o se nye so be ko maame eyem ni asawo
enam adwen sachra nsem na meka no enatie na wotie nsem na wogie a na yefiri honhom ni nsuo ma wo foforo yede wa ma asafo Awurade na Nikodemo ye sofo panyini enso no onya badwe ma nti ade kora fa adwen sachra ho onte ase beto won su pirichi atemu dabre ebe ya wre ho se ebe ye yanso na de ba ko ebe ye hu wo sa abre ne se e obi alas ade nipa be wuo no e ya wre ho ade ntia e obi alas to si Yohani atemu ne nadwen sachra ho asenka Onyankopɔn soma nipa bi ama ne ma asasi so da emfa adwen sachra enkwati no enka se nyame na asoma we na osoma ne se ono de obeye nsenkyere ne nko a no ebi nsi dawo never tia he Elia no bresu nyina no Elia se no abosonson ye Nyankopɔn pe Israel ye Nyankopɔn ochiri enom na ne de tia na manim ewo Misrim ye janom onam ne nko adifo so akasa kire moda so di nwo chie da so di achiri asofo nyina supporto abosomsom sa Elia breso awaro Nyankopɔn akodi fo le ase ene sadia ba asofo amukire mu anso mu se ye Awurade no mom ye hye agina ne yenhwe otwe nunkum Awurade otwe nunkunu ema Awurade jadwen sachra ya de a ninya so nsabeka no ya de a esombo unyanya adwen sachra na ade bia Onyankopɔn na honhom so mahu senye ampa na ne honhom aboawo na watwe ho afiri ho wagya akiri die wonhwe akiri akwa biem onno ukiri otan uduru sam pempenso na eno ano no okra nya adenya to se Yohani atemu ne na dwen sachra ho asenka amen kai kakra ose na nane mu no Yohani osuboni no ba beka asem Yudia esere so se mon sachra mo adwene na osoro aheni no aben Yohani ba beka asem se ya wode esombo sena asase etisui a efiri Onyankopɔn na ye Onyankopɔn dia na onam na honhom so no pese ode manipa era na Onyankopɔn aheni ena miri odifo no Onyankopɔn tasefo nam ne so ka kire nipa se de esombo efiri Onyankopɔn esena asase etisui Onyankopɔn ene dia ode ma ye no so unsa beka bia age so sachira wadwene free wabone fo sem ne wawusu enu yenim wawusu akwai no ba bia bonsam nam mpanimfo edi wanim so asɛ wadwene koduro no age so utie de Onyankopɔn ka na wosa na wachi ebende no watie de Onyankopɔn ka asa wachi eno no nam ne nko a no kwafo adifo so ye no yi na di kire ne aka kire wo won se da bi etwa se wo san free wakwambone so me hoti asasi so woni abri peska esena adwen sachira won se onim de wo ye aha ye betua large bill ye betua water bill ye be handa ye be sidan ye be tena kam ni nyina ye but immediate bi utimi jan ho wo betimi asidan toka papa tenem ka ne do be hwiase akun ebra wo nye wadwene se Messi
obi enu a wafuka na kokunu a okotena ka ni mu no nim se ka ni bekunu ena okotena mu obi obetena ka mu bi aka kunu bi a so me kwa abasesi a me kwa abawo wamfa sesi akora nso so me kwa abawo tu betimi abobra nya sika hwenanu yempanimfo yi Ghana mpanimfo yi Honorable Omane Bo Amanom Mr. Saponom Emrantie ni asojafo yi me pa chawo enti na omunim se alupre na omokwa akofo no ebeti omahwe akun omo a komokwa akofo no but o mabo bredru ba bia me se wote Ghana ha no elikota unya bi mu ntena da hey nom ayino play party do betimi anya bi afro na elikota de yede na akofo udibre nuru ho udibre ni bedru wa ba bia ne no waduru no na nya asem ketwa but normal plane there Emirates ne wan ene ye fensei Kumasi to Accra domestic ubetimi anya bi afro ti sa plane na ti o mo hweye no ubenya mu atena no na nya asem ketwa but odi opa anka enipa bi o mu no mu di nkomo etwa to ansa na o mu kire nkofo se ebi a ye free nkan ye ba Ashanti region obo asempata bi bi diduma bi opa ye mpesa nkofo no bi ne ntie message o mu de mu twa to se ye kwa abasesi a ti se no mu nim se o mu kofo pre na beti o mu ahwe akun mu a awura de mesi da ne ke beyi o mu adi mampanyi so ma obaka jasa masa me nko ti ke beyi o mu adi nenso ndi na me ka se uja adwen satra part do do wa asase so a se nipa no ne moborofo padwen satra nanso fansiye nukuledie ye adwuma famotene boyi wo dwuma ne ma adwen satra enye wade titiri ade a onyankopon soma nipa ba asase so a wode soma ne ma ne ba eya de ketwa hwe mesi ize tumfo onyankopon ajanum onyankopon onipa bia odifo adwuma mesi osoma me wode adwen satra ho nsem ne soma me ndire ma senka te se de ya wote no etu onyankopon ti asefo na no homso no osoma nipa bia mana ba asase nipa manche ya aburuchire yenso wonfa aburuchire ne maye ba awo ye wonfa awo ne maye ba sika ye wonfa sika ne maye ba wode adwen satra na henie ni na temu ho asenka do ya ba dwen ma fa no onam na hu mobro so no obie sa no ma de bi kwa de ama no do se Yohani osuboni no oba be ka adwen satra no onyankopon henie ho asem e wo Yudia asase so ne Yudia fo tiri yeye beto mu so ahunu ezo di fo agima ka temu nsam ne ahini mosuma se na me de kirewa wati beto wan hwe ya umu agesa da obu kwa da beka so di fo agima beja meka na asema meken onipa a wati me nka no wo wuo no ono na eka wo a wunya nkwae no uhunu sesa bese ga so ko wan ka so beka di nipa na eka di ene de meka yanka beka bi cause wutia so foreign nsebo mo ka kire mo ne adifo ne nsebo mo ka kire mo no masa aye mobosem me se de adifo ne ende ahomone nyina atimi ye bi oha hunku adwuma no bedofo ahomone nyina ye bi beta hini eni adwen satra enwa senka de tumi bie ni bi wa asase we so eka Israel nyankopon bi wa Yesu Kristo papa. Only God, the creator. Onyankopon abi bia ne nse no. Onyankopon no nema nyina ya ne ketewa bi no. Na wo he no nyanya me ketewa bi a hwa asasi kakraka. Na hwe epu mutintin baabi ye Nyankopon asem fire ni ebunu
emu tenten no wo the large pole be 400 kurasi mu ebem ahon wo fɛ ni ebunu Israel Yankopon na metumi so wan sa ɛna odi nsuo atam sɛ de bɛyɛ nsuo ne ɛnwe da large pole 400 kura de sɛ etia nanso Yankopon nam sɛ no monyina ne ketewa bi nti hwɛ asase na hwɛ po wɔse obɛma ɛpo atemu dabre obɛma ɛpo adane asase ta ɛbɛdane mfuturo na asase wo hwɛ ne kakrakai wɔse wo bɛnane no hwɛ sɛ de mrɔfo di mfidi akyinkyin asase ɛyɛ project asase da so da hɔ hwɛ asase da so da hɔ yɛ nuru mu wa neti kura asase da hɔ saa kwan bɛ nipa bɛfa so a obetimi ama ɛpo yɛkyɛ mu trillion kura baako awe ɛso Nyankopɔn so ɔse simao ɛkyerɛ sɛ Israel Nyankopɔn ade nyinaa sumfo Nyankopɔn gyanum Nyankopɔn no ɛnneɛma nyinaa yɛ ne ketewa bi na afɛhwɛ nipa dodo a yɛwɔ asase so yi ɔse nipa nso ɔbɛkye nyinaa bu atɛn obi antimi nwane mfiri n'anim na ade hwɛ baabi nipa tete yie o ne Nyankopɔn sɛ obi antimi nwane ma wee kura nkasa nso na sɛ Nyankopɔn no bɛfo hwɛ n'akyi akwa sɛ ɔbɛhu n'adwen nsakyera kwan ɛnya asɔre kɔ wa sɛ na meka kyerɛ onya meyɛ Kristo ni o Kristo ni deɛ woyɛ yakyɛ na no mira Yesu Kristo Matthew chapter 7:21 ɔsɛnyɛ obiara ɔsim sɛ awurade o ɔsɛnyɛ obiara ɔsim sɛ awurade ɛna ɔbɛkɔ Onyankopɔn ahenniam. And now Luke chapter 7 verse number 46. Yesu Kristo say Adwen na mo frɛ me awurade na mo nyɛ ne mesie. Adwen na mo frɛ me awurade na mo nyɛ ne mesie. E di Kristo ni de ɛyɛ me dɔfo yɛ yaakye. Nanso akase obasesa wadwene oso waji Yesu adi usu wisu onsakyera wadwene oso waji Yesu adi oba wo hye trouser legs onsakyera wadwene waji Yesu adi abrantie aba wa maame papa wo twempena onsakyera wadwene ona bonsam awia wona wasɛ wona omu owu awie no akohunu nyansa no wo aka akyerɛ wo empana twedi firitete ɛne awu sɛ obi nu maduro awu no so firitete ya no maduro awu so obi hyɛ akɔmfo no efiritete so ne efiritete ne nipa hyɛ akɔmfo Judas a oyi Yesu man no ɔno kora hyɛ akɔmfo tiɛ no so yɛ efiritete yɛ ahyɛ akɔmfo newu ɔse me ba hwɛ papa ne sua ne mo ɛnyɛ bɔne ti nipa de nneɛma bi yi wɔn ho ano sɛ wɔn brɛ kwa asase so ɛno na meka sister baako young lady bɛ 29 to 30 years and then be for this kwam se mani twa no so onyare se oyare dia onyare ogina ho nani agye ne ho no se mai na ne nsa bonkum no aye ne sei na ogina ho ne sto anim hunu sisa ne se anitie bi woni mu awa asase oti so e woni wiase and then 3 days midruwa so then we account to ne bana ne bo no owu simple na mehwɛ sei na mehwɛ se baabi a ni age wo
ene se ne sister ni siya yongo no ebede na ne ho ma ka che se obewu sesi ye to obedi ne ho aboro na ni beba ne ho so no wo twem fira saasi so se ewiabo na sunsum edua de ana se nipa de aboa de na esum aba na sa sunsum no hu ni bio otwam sem fnama okọ ebeto me ebeto ye no na osoma yam ye kasa kyerem osoma yam ye kasa kyerem se ne be ya abobahunu saasasi munni bread ene ho da munni bread tena ho da wo ha o na wo bra eti wo da wo wu achi tibia me nana bia otoso be se ebia 20 a obia nimu no se ye me nana no ebia no wu ye no ebi kura be 500 years ni ana 600 years. I tell you, sa me nana no corona o free me nana we mba ya sa be si maame ono so maame so ansa na me maame wo no so be wo me no sa me nana no so wonim se ne nana bi kura nso aba asase we so a ono so ti sei awre ho sem o na me so minnim no ye nyina obi anim no yonko enso na ye me nana wo so nana so sa na tie ahoto so 20 se wo ye kura 500 years ni a pa cho obetena se wudi sei ni se enu ye boni ene nsemone boni amumuyo se de wuti mu an woten no wuye kwa na se 500 years ni pa cho eda form na no obi ka kire se o se papa obi aminimu na wawu na menam na mashia no mishia no na mse ana wo kwai eno se hwe bia me koye no eho esu yesu ana was na bia odifu agema wo no ade na wo nko hobi was dabi ho de ye hokọ na fomo hokọ na eden ebe odifu do mu wo no mu wa akiri ana was eto ye untimi nko was dabi mintimi nko ya ho ne de ye nko ne saa na bia me koye no eho esu dabi ne pesu esu bokiti baako osi dabi ne pesu esu bokiti baako bucket o ma hebe na meka na bokiti na what yes obi ensu tu bokiti baako ya rahosem ndo so di fo yohani obai obeka atemu eni adwen sachra eni onyankopon ahini ho asem de kire yudiafo asoma ma oman Ghana mu se menka atemu eni adwen sachra eni onyankopon ahini ho asem pankyira wo ntoato so odifo agema Benjamin adwuma odi ahye mensa do tieri benya da nkon ewo Kristo mu de otie mi no na wo de odesoma amene de ose mi amese no na odi ye adwuma no ni wu achi obehire Awurade din onu no ho da se wo wu obepo kasa ebisu obenu no ho so ba asase so ebe ye de na obepie honhom saa bia ho die mfaso ne ba no so se no ye nipa ene ote asase bi so die mfaso ne ba no so die mfaso ne ba no so obeka nipa ho mfaso be ne ba no so abetena asase we so asai ne bre
edi ama nneema nsem fata otiasia ne nkwate de ohun se eno no ne adenya na owuo da hotwe ya ohun se enya ne luso na wanya batwementi ohun se wabesai ne bre enso bia no ye ohene ebia no ye minister ebia no ye president ebia no ye difo bia no ye sofo ebia no ye sempakani ebia no so ye apostle ebia no so ye reverend nanso wanu no ho so wabesai ne bre Adwen Sakyera eno ne ade titiri o asase so se nipa hu do Onyankopon pe e wona won toatoa so ono ye ya ye wo won betum Onyankopon na honhom so na wo da na di ama saafo na hunu no de suti asom no e ya dinya sene bibia wo this earth na eno nso a meka ho asemi eno ne ade nipa mu eno ne ade ehie nipa eno ne ade nipa hu se dan animu a okoyi fi danim de betu nachi ehie nipa mu adentia nipa nkwan wa ha no enye de etimi duru mfie aduoso nti odasani hu no se da be no no mfie aduoso beduru mfie aduoso so no se ofiro mofra sesa na ade kosa no wa nhwiyi unya duru aduonum aduosia ho de aduoso ko na e pa cha wo bepem wadwene Nyankopon bekuna ma wayera ateli wa nhwiyi wo bepem ti no se kai wo bofo mra ntibremu yo age bi wo na wa hwere ko na duru Adwen Sakyera ehun odere ma fese wo de opanyin na hoahoa wo ho enna na obedi na asase so tentene no eno na ade hoahoa ho eno na ye o se wunim bibi do pem ye ka atemu mu bibi a kire wa wo se wanyini hwe ti no se kai wo bofo wo senkafo ti no se kai wo bofo no wo mra ntibrem ansa na berebone no dabone na ba asadanka mi Nyankopon di e ba ko Yesu Kristo Nazareth ni dine mo Nyankopon ya adoma program ne guso a e ba kwasi adanso ye behia hwodi fo adwa benja mechira kwa ne menhia edwoso echen kurum kumase edwoso kumase echen kurum righteous city na metia me no kasai righteous city na metia me no kasai ofa number na wa ase na ombekire wo no matimi ne wakasa na omachire okwan ni no matimi ne miehia ofa number na wa ase na omo na obekasa ombekire omachire akwan ni no matimi ne miehia kosiada a ebe anase on the 10th of September na jumadi na shase on the 10th jumadi na shase she say aka 5 days 10th on ye twem 5 aka 5 the 5 days more mo nenye boaboa ho me say manenya o say de obeji sika kokko I tell you manenya o de so obeji sika kokko na de obetene chisika kokko de obi hunu no de obi nya na chisika kokko say ya wo ne aka akire o say obi entiment ne na nipa bi asore say Kristo ayi tene ne de akire no we cry a challenge kese o sha sofo bebrebe no obi asore say Kristo ayi tene ne edidi akire no ti brane behwe brane bitie eto Nyankopon ti asefo ya adomo a on the 10th ukuada ebe 11th yawada 12th ifiada 13th memenda 14th kosiada asasi weso righteous city henti ani je bisi soro
righteous city henti eni je besi soro eni je besi soro tinyankopon ya adoma boaboa ho ni nyina mu no maka kyɛ sɛ wo ba no afa apple ba ko fa hia me ukɔda edikai no ahini ne tene ne wo se enu dankyɛ ya no no wi a no no ba mu a yenya hunu a odi ye nom ifa apple ba ko bra nkasa nkyerɛ no nti asefo ade ase nti emene enye bibi wo wabrabom enye bibi wo nipaduam na enye bibi wo wasetenam eba ho sampa Kristo Yesu yura Yesu papa oye no kwafo me hwɛ de me kasa kyerɛ apple na ɛbɛyɛ a me akasa enya apple ni nya meduru mani beti de ɛbɛyɛ ne bro me amadwene so maka kyerɛ sɛ wo ba so a tie ma tene na wo ba bɛhwɛ no wobɛtie no wobɛhunu no ɛno hia ensene apple no nso wɔse ahenie no tene ne di ka ba ansa na wie no mu naba Yura Yesu saa na ɔteɛ saa na n'adwuma no nakɔ anakyeɛ deɛ me ɔsoma ame no ɔbaa bia ɔba bibia boduku kama ensa akɔhyɛ wɔ atade bia amfa ma ha obi amfa ɔhepo nyɛ hwe wɔ ha satade mu bi kama ha ne boduku efi sɛ ɔse obi yitene ne adi na di akyere ye ma asɔre sɛ ye kwa asɔre sa we ne ye different than sɛ so wo kwa asɔre dwumadi ni mu ana asubɔ no so abɛka ho asubɔ na abɛka ho kwasi ada no nam de perfume ayɛ adwuma ayɛ adwuma wo nipa naase kwasira na obi eba amse hyata de fitaa ba bia ofi ba bia hyata de fitaa o bɛda ha boaboa ho pata de fitaa hyɛ o baagi mfabra pata de fitaa hyɛ na afi dwumadi ni mu na kwasira no asa de perfume no perfume ne yɛ wo nan ase adwuma yɛn konkɔ hwɛ adanse wi mra na yɛn toa so yɛn kotie kodu adanse ba akomra ese fa apobra timi ntie kodu na ano yɛde ba na adanse ba akomra na yɛn toa so yɛn komra sisia amen atifo atufo video na bubu atifo video na bubu ya dia ho ampase dan ko so nka yewura Yesu tini Israel na kupo atifo kronkron mini ya bayi enu okun omo so omo hwe mfasode a omo nya fi Nyankopɔn ho omo hwe nkwahusa ne omo nya fi Nyankopɔn ho omo hwe wo tie o nsa ka onyame di fo omo so omo sese Nyankwada onyame di fo omo so Nyankopɔn to ne boas na onhyira Israel Nyankopɔn ba chien me papa oti fo Adwen Benjamin de nti awari fo wo mo kasa nie me pa so ebe busumi nie ono kwafo no onyamfo Nyankopɔn na mo so aye yekwadu atɔhye oye yekwadu atɔhye Israel Nyankopɔn ba chien Israel Nyankopɔn tifo kwadu ni tie Nyankopɔn asem aka se kwadu so mo onodi nipa nim se kwadu so na emo wonya ne mo sonso ye fa ahudie ogie adansidi ayaresa enkunimtie Israel Nyankopɔn ba chien ne brother ni na yire so mo nsa ka bie o makofie o magye mo kwadu ni nyina na asan so mo nim se de yewro tifo Adwen Benjamin wo sitie nti na wonu mu kasa ye ntofo mo ta
onyame di fo so mu di kwadu ni ye no ne hunu no o ma nto awu ona mo kikire no mpa ba bi de toje na ye na no na me di fo ba jom se ba 3 weeks nie amra onyankopon na mo so na obi enrochos TV otie TV ayaresa TV ansashani TV danko TV asedanko so cancer for aditini onyame di fo o se amra ona musu bi TV no ana o se da bi TV am use no aye dada ti me kwa tom no na ma ba use onyame di fo so kwa tom no o use na ye na na wo fifie one ne yire ne ma nyina ni fie akwa adwuma du anyimre wo paaja ono na ba bie pro bie ye okoko so TV no o so TV na TV na ni aba blue no Adwen no wa TV no no asaso no wa TV no asaso still na na se blue na eba so ba voice ne de kasa ne de eba ba se ni ba ban fanyini ne de emba no Adwen no see TV mu na kokoto ye ncheye na me ye ne tai onye kupoti difo amira TV ni siso no me pa so se na da rochos TV ba woni de na ba ana one na yidi pie no baba tena aya omo kwan na no onye kupoti difo so omo to no ro se da bi ana no kwati no ana no kwati no ana no kwati no Israel nyankopon da chiyan me pa so ro difo adima Benjamin nyankopon won sira onye mi difo na yire na kai okunu no ana mko fa kwadi ndam no hono no omiri tu TV ni sise ana onye mi difo mayi o mani o mu de mu di o mu nkomo na ebo mo voice ne de anu na akasa onye mi difo we na papa isi oto no ma no se da bi ma me se wura da mo na me hwa de onye nkupon tifo konko Jesus asedanko so ko tifo achman Benjamin nyankopon me ba so urade won shirawo me ba so mi dem tenase me ba pa tifo achman Benjamin me ni oba ni okuru se aburo o me de kwadu ni wono to TV no so TV na eni aba blue voice ne de ba na emom sanfo yini ne de entimi ma no o de kwadu to TV ni so yi na ni kakra no afa o se ko wura de mo do ma TV na entimi ma no asasa na no kwadu ni ti o nyankopon asemti kwadu ti asafo wari asem ye dwuma fofo o ti fo achima Benjamin ye no nyankopon tai ni aye ni tai Israel nyankopon da chiyen be ba so da bi shira o nyankopon di fo o se kwadu no na odi TV no so no asedanka o nyankopon se owura da mo kokko hwe ye no na TV no ba life TV no about life Israel nyankopon da chiyen onyame di fo TV na o so ani aye blue no otum no so wa jafe de wa pre na so de kwadu no kokko to so no onam siti akwadu ni tie yenti onyame di fo ni TV na ba life wa o se free o be pem na 3 weeks nie ani mo na ni da wonu na wanto wonu yada sufra dias so nam na homo bros na o sha dansi ya hon se TV a okoto a obiyisu afedie okodwuma ba ya oso a TV no kasaba enso picture ma oso aduma one ne yiri nyina pa ba ohun se de duro de kaba ntaje so mo de call repairs na afedie omo de call repairs a ombe boka na oba ne kai ni kunu se eni ekodu na yidi ni na anu no yemfa ne hono no nkoto TV no so nhwe omo de kodu ne hono no ekoto TV no so no mbetena abonti di komo akra oba ya TV ne picture na saba bisa ho se
kodu hono e mechanic we chiri onyankopon a e odi fo ajo Benjamin nyankopon se kodu no etimi etia asefurade asem etie mene ama kodu hono Yesu Kristo dinimu TV no aba life pictures na saba o si free Satan ko no wa head ahwa se o hwe se die ne bisi ansan na kire obi di adanse 3 weeks picture ne tin ko bio kire o se Kristo nam no ho so afam so kodu no onam so ya nwanwade na kodu ya meka ho asem sei onipa biara bi bae enuomu asisi wo mu bia tumirika program on fa ho adanse mra obia tumirika fa ho adanse mra enuomu asisi ama nipa bebre no obia tumirika ententem fa ho adanse mra ba bia fa ho adanse mra ifese minim Kristo na osoma amen ene ho mo de ma amene na adwuma se disitie enura obisi ne chika se wo obre odi kodu no bi na zetni Yesu Kristo dirimu ade chiye kase na wo hunu amane no spinal cord na obre no na ochie ne asai ne dia wenso obi nso ye TV wakoto picture na teko ohun ya wonye waduma so wapaba ne yire ka ne so fa kodu hunu ne bi ntoso ode to so a opia kwa abontena ba ono kra no ode to so na ahwe oba ye we na TV no picture ne da so efi wo kono ano na zetri Yesu dinim awurade we ne kan to me se kodu hunu replay TV to me nisana apple no ebeye anwade ne nsenkyere de ebe sanyarewa afidie nipa from intimenye ho ebeye se izu enyankopon tiase biwa Yesu Kristo tiase na mekra tiase ebeye anwade nsenkyere ne ahode ne ebura twen ne tiase yeso ebeye anwade ne bisa ho se ebe de na kodu ho no etimia ma TV a eni picture ma ebe ma na so se Kristo ni mu a kodu a na no mekasa che no wo hwa dance de bia eba e de ebura adwene ntiase so de ebura adwene ene ntiase so Tinyame Adoma on the 10th of September with Dimirika Seru Ademeda wase ekutie die wona mo bakro Kristo so kan na asofo edi yabro asofo akwadwofo difo akwadwofo asepakafo akwadwofo wo se yen kohwe o matena o moto so nti o mo aye akwadwofo nti o ma hwehwe unom sie ni ho woyi ne di akire wako difo ajima Benjamin no se yemra no mfa nkire eno achi minim seme apoi wa na wo kan se tene ne nachi no yenum bedadi ma apoi nam so ma yenum so minya mu adanse tumirika fa no ma nyina de ka ho tumirika fabra le betwen 5 days afi yenhwe adanse foforo na eno nso yenhwe de onyankopon na no nso ye ona ba Kristo Yesu mu yenhwe mara sisia
Amen. Amen. Minyami onimni yami minyami onimni yami minyami ya obeya mami hallelujah minyami onimni yami udifu wajimanyami ya obeya mami hallelujah asedan ka minyankopon di ohwe sister no doctor so be no operation doctor na eda na ode share no eda na so o share ne banada se omra na onye no operation ena sister say ti doctor kan e banada so be mo operation banada yaduru ma ngo ampanti me kwa mana kwa mo operation ene e banada na me nko o twen wuku ada ena oba Righteous City oba ya na o twere oye se doctor so be no operation ese ne time na pa ho bebre ento hiya mi ro Yesu Kristo boburu hu doctor say ne banada o so be no operation banada no duru ya no wa hanko eno wa ma ade a chi wuku ada eno wa ba Righteous City oba eno wa betwero meduru na me nsa kan no Yesu Kristo din ofiri ho a okoye no ade a chi no wawo okoduru fie na ha no se akwana hyase gunyamgunya mo ne yam kikiri ade a chi wawo ensawi so ho se me nsa na me de ka no oyere sem bia nim samana sem bia nim miracle items prayer materials bia nim ni nyina ya torosem ya homone e Satan na hyehyede mensawi tinsawi na mse dwumadi ne no e de ka ohawo ne amane hodo e ba ehwe Onyankopɔn ahini tenene no Kristo nam no hom so ode a kyere me no Mr. Nsane ka ohawo ne amane hodo di nka obeto hom so ne samana ne nkunu oye ne powder ne so call them that no Pede mensa na account. Pede mensa see na account. And this is operation ke kwa akoye no. Nanka ohuna mane no. Pede mensa kan Yesu Kristo na zedini mu. Yura Yesu Kristo wa pameda wase. Ofiri hokoye na awo ne sha se ade chi team no awo. Thursday ne ba ne dane na aso no aji ni kunu ne oba ne ni kunu na aji wo monsam abro ma dwen no monte ase so ye o yere operation sa na obusu ni bia menwa be ma no na wo ba besom osom na pa be ma no eti nyame yadoma ukuara na de ekro no de mensa Yesu Kristo tirimu woso wona masomafo no ye ne osoma no wona me nsa so ya anwade ni ahodidie oba no aye hye ne benada ne date ne so benada se ebe no operation wa anko onim sa ade echi ye no na doctor na efre no woso doctor mpacho mawo woso sei woso mawo aye doctor ni mo abro na adwen so Doctor de friends ade nam se bra na oma ni bokura before betia no oba ye nyew de fa wo be koji wo be yese wawo o se doctor mpacho ma wo awana ne kasa na e ba fom akati awe no akati awe no sa na mi wura Yesu Kristo otie tumi Kristo Yesu na hootene Edamiro Yesu Kristo ase. Timese nyame yadoma kosia day to Merikabra. Afi on the 10th to 14th. Ghana ha babia wo bia. Bra Kumasi edwoso a chen krom. E chen krom ni Kumasi bom.
nsuo na dantemo ye nsuo no dia sabre ka ni nyina ya baako nsuo na dantemo nsuo no so nye nsuo fia ye mo fe no wora no nsuo no nam ne so kakra ene na ama ntem wachi nye sa dia nke bomba ako tuwe mo si wo da ya bepem ro ana no na we muso esi wo da ya bepem ro ana no na horo ani chiem finfin nze Ghana de increase hwe nti wora na na dawo kero so Nyankopon de ama ese ye de be shiri die mu nyam so increase hwe ye de ne ye aduane die na mpanifo so wie sika nti ama da hokwa na yi onyine ne efense mponkyere ne na ade san mu ye de wo tinyame ya adoma eno di fo Benjamin Shia ampa me no be da Awurade ase amaka to so wa hwe kura be pon no iduma de be kwa wie kwesere no wa hwe kura be kase obe ye chen kurum ni na da bia obe da ni chen kurum ni asepa na me ka kire odo ensemu a nipa ye beti no hona bon se Nyankopon se na sem eye sononko na se na sem wo ho na nya de wo ye beto ye no na sem wo ho the doctor for catch ne se omra benada wa ma ade chi nkwada oba Righteous City ha na operation dan so amde mesaka na Yesu Kristo diri mu ade hia won so wasa wo no wanda atra amde mesaka na ade hia wawo anu nyama kan Awurade din yesa hwa dan se ne ba kon samra sisi ya na yensa nto so me kire wo se me kasa kire kodu na ye adwuma enye kodu no enya ade na me kasa kire no eno nko an ne di Kristo fam so ye mensa we so odam so ye anwade ani ahodwedie nse ona menne ne mensa so anase kodu a eni asome se atimi ate menne na aye die nipa fam ntumi nyawa nipa nim se ntumi nsia na kodu timi repair TV aga mechanic fo nyina repair for ko bia nkoto kodu kugu ni shop oba ya no ohwane ne hono atoso ohwane ne hono toso a ose kobra oba wajo we first 300 cedi na 500 cedi ko baby si 200 cedi anan ko wajo nan kan ko baby ko ka repair bia mechanic bia kwa koto kodu be gunu shop oba ya no yi na duane ne di no de hono ne hono na toso ayo Nyankopon sentence asefrade honhom ne yeyi de aburu ni pa adwen ndi kodu no aye nneoma bisi ensuo be kasa kire no Awurade ade ebe ye no ebe temene ade ntia enne ne nyame dia enne no firi Kristo ti sede na no Kristo ne no epo asochiechi ye no saa no difo ajoma Benjamin ne waye no abode etia etise de oyo no ono na ekasa na abode ni ebuhye no de ote se ne ka kire ne se onye no no ahyase no oye oyo obai se doctor se be operation na ade a kyenso no atwere e pa cho we kanye deliverance na upie piano no de eso no me se Onyankopon bibia ye ne ketwa de eso no Kristo ene we ya de ketwa nse ti bitro de mensato nse ya obi ogina obia ante se mekasa mensada so se ya mensada so se ya yiwe na meka kira akora ne se onsori no mbie mra Yesu Kristo dirimu akora nso ohye yefunu mu na wo wonim sa hawo no nso wate se ebi enne bi kasa kire no Onyankopon honhom ne bi Onyankopon honhom ne bi onyame ahoden ne bi kasa Onyankopon ahoden nsa bi bono utaso opie ba opie aba oba no ne nikuna akoma to mo yam yankohwe adanse ne foforo nsaba
Yɛda asafurade ase sɛ wohwɛ adanse wei so a ho sɛ ɛno nso ɔbaa no watwerɛ gu sɛ na wowɔ brɛ aso na wowɔ brɛ aso ɔpa ahoɔden a ɔnso de bɛwo na ɛde ne nsa kaa no ɔnso abɔfra no ɔhyɛ afunu mu no ɛhɔ a ɔnso so ho sɛ nsa bi aka no abɔfra nso so ɔnso so ɔpere so wɔ yɛfunu no mu ɔnso so ɛdi mmirika ɔsɛ kai nsa yi aba me so yi mansɔre yɛ mpia ɛnsa wo ne nsa yi a Yesu Kristo dini mu na abɔfra no wɔwo so ɔpɛ kwan yɛ pia aba abɔfra no pɛ kwan yɛ pia aba ɛna wohwɛ baabi a mede me nsa ka na maame no hu no sɛ so mepagya m'ani hwɛ wiem hu sɛ m'ani kora makata ɛnso hu sɛ makama no atom memmie m'ano mpo makama no atom na mede me nsa ka no Kristo no ɔwɔ mu no ade na mede m'ani hwɛ ne krataa no so no ɔhu no sɛ wei nti na makata m'ani na matena me nsa ne ɛhɔ a na Yesu Kristo ne mu nyam dead. That is power of God, power of Christ. Kristo Yesu ni tumi di mede me nsa kan no abɔfra no hwirihwiri yɛfunu mu a abɔfra no de ne maame na twɛ bede me nsa kan no menka hwee na abɔfra no sɛ da bi de ne maame atwere no nsa na aka na Yesu wodi so Yesu Kristo diri mu mede me nsa kan no ya na ɛfa nto ka sɛ na awogye bi adeɛ wɔ ha nka ha ya no wo yɛ righteous city ya na nka wo mede me nsa kan na wo ne ba yiye me nsa firi de so adeɛ de kɔtena ka yɛ de ne kɔ hospital team wawo afa no ho adi Onyankopɔn tumi na sa akora wo hyɛ yɛfunu mu ate ahunu sɛ ensa bi abɛka na ne maame na atworo ne nsa na bɛka no kɛse otu mirika pie Yesu Kristo diri mu a amane bɛ ni amane a de wo gye saa Yesu yi no pɛ na asɛm kyire kwan ɔbɛyɛ mɔbɔ no bɛhunu amane saa na no tumi so obɛdi so ama yɛnsa no mensa wei na maka kyerɛ sɛ mɛsa de aka nipa saa nanimo no ne bɛkeka nipa saa bɛkeka nipa saa bɛkeka nipa saa bɛkeka nipa saa na tene ne daadi no na yeinom nso upie ɛyɛ anigyesɛm tikɔsoa ne tumirika boaboa ho baabi a wo bia wo na panduli wo wale wo boko tamari wa borigatanga navurongu yendi fanawo kentampo techiman wo sunyan fanawo baabi a wo bia offenso baabi a fakane bra sane free kran voter akache ne fa baabi a wo bia nsawam suhum anyinam asi akwa fa na waba de besi nkokɔ na amane kofo dua na de ba fina de firi kono na de besi adwe so ha baabi a wo bia Takoradi Cape Coast Alibo Azim Mankesim o de ba na masim fosu saa na de bisa sante be kwai no apai dia fa boase na de ko takwane asankeregwa
Nkrunkru to so ho nyina. Denchira honom be saa no nyina faka mo so monam so saa ababeduru anwan kwanta. Mo be sika gitia, mo fadwo so ka. Se mo ba chen kurum. Onyankopɔn yinkunim di na mudifo aja Benjamin so. Yura Yesu Kristo hapa na meso bedom. Enema nyina mu ogie bededi. Ogie ebededi. Ifa namba no ayo screen ase no na ene amon kasa no nchiro kwan ni. Wati mini mi ahie Nyankopɔn ya adom a. Edweso echen kurom kumase. Edweso echen kurom kumase. Bo nu amane ka kire unu na unu amra. Namse yeba program na enanum so de osefata subo no. Onso ne nsa be kan subo afrodifo ajan Benjamin nchen. O Kristo Yesu mu. Ensano a eka de onyem no na Onyankopɔn ne onyam na miro Yesu Kristo na nani munyam wadadi no ebe kan ewa subonim awonso obenya hoden a de be sum Kristo no kuremu osum Kristo no kuremu ya adinya wo asum dwo wa asase we so wan hunu Yesu ya pressure adwentwene kodan na ebe kun Wori ba ho so no o esa anwa ka dada enumere mi di usi nyame adom ochena ebeto aso ochena bo nu amane enumere no nso de ko amfa na fidie no koso anto Righteous TV nyame adom ochena enumere no nso de ko onchimi na fidie no de on scan ya on scan bo nu amane so on scan na fidie no fanto Righteous TV Onyankopɔn kwanchie Onyankopɔn gie Kristo Yesu ni mobruhunu TV Kristo Yesu ni fa hodie Kristo Yesu no NOKWARE TV on scan no fanto on hwehwe wo decoder no so obenya Righteous TV o multi decoder no so wonu di fa jabe jame ehia obetin simpi Medeusi Righteous TV ni Righteous City ni odi fa jabe jame ni Nyankopɔn ya adoma ochina yebehia Nyankopɔn ya adoma on the 10th yebehia 11th yebehia on the 12th yebehia on the 13th yebehia kwasi ada yehira ru adedire Nyankopɔn so bienka obia Yura Yesu Kristo dinemu. Amen. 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 Praise the Lord. Yeda Onyankopɔn ti asefo ase. Edo yin so. Odifo adwa Benjamin ni. So Onyankopɔn ti